Nnwom 43. Onyankopɔn, bu me atɛn, na wo ne ɔman a ɛnyɛ no nni asɛm ma me. Gye me firi nkontomponi ne omimfoɔ nsam. Na wo ne me dwanekɔtoa Nyankopɔn, adɛn nti na woto me twene? Adɛn nti na ɔtamfoɔ hyɛ a ɔhyɛ me soɔ nti, memfa awerɛhoɔ menanteɛ? Ma wo hann ne wo nokorɛ mmegya me, na ɛmfa me nkɔ wo bepɔ kronkron so ne wo tenabea, na makɔ Nyankopɔn afɔrebukyia ho, m'ahurusie anigyeɛ Nyankopɔn nkyɛn, na mede sankuo mada wo ase, Onyankopɔn, me Nyankopɔn. Me kra, adɛn na woaboto sɛɛ, na wusi apini wɔ me mu? Fa w'ani to Nyankopɔn so, na mɛda so mayi no ayɛ, sɛ ɔyɛ m'anim boafoɔ ne me Nyankopɔn.